Benjamin ejuso echan krum Kumasi ejuso echan krum aha na ye Righteous City na Righteous TV die baabi a wo brono ahwe so ni kura wo so bia no honso Righteous TV ni baabi a wo no anonyam kamenya nkopodi anumrei minim so abo nu amane ohwe so na se opeso mo kire wachira kwan no a ohwe number na gu TV na se no a obetimi ahwe number no na ono mu abonkomo ofra mo no bekasa no makire kwan ni obetimi ni odifo adwa Benjamin hye o baabi bia o Ghana hana opeso no odifo adwa Benjamin hye baabi biara o Ghana ha obetimi odifo adwa Benjamin hye edofo ene nombre nso so odifo adwa Benjamin se your boss ne asase ajanum nyankopon no Major Abraham Isaac yikop nyankopon no madom ne homobros na o makwan man kwa na me no hia se ya ena no homobro ne adom bi odi hu me no adom ne homobro no mu adwuma ena masa ne wo hia no ya doye ena waye me so wonam ne bakru Kristo sene ne bo hye tie ne oyi ne ho adi a kire me na osoma me amanaman nchen se amanaman so ono oyo no nyina no bo asase nyina no o nipa e wa asase so ne amanaman mu no woni de yewom ona oye ne de ne mu no osoma me se de eda eba eda bone na obebu achen obese asase no onam ne homobro so nam ne kasa che so nam ne honhom so obeje wona oye ne dia tina no wona oye me ne dia no enti no osoma me ora bakru Kristo Yesu na azani ne dim arumei sa wo hwe mu a asase so asase de ene ne bibia yete so ye o wi asase firim na so wo ha enyeyi wi asase firim na so wo ha enyeyi ndi asase so ade bia wo kwan awehwe a onsabeka ena yemfa bibi kwan so hwehwe bibi ade bia wo no kwan yemfa bibi kwan enhwehwe bibi se ebia opeso kwa abrochiri ebia o sore a no atwese ka no akogine wuram na wodo oso peso kwa abrochiri eso hun sa bruche na pesa okọ no emmam ndi sanso na tie se opese wo yara na ahotowa eno nso enware nkotena school dam ana enware nkotena dwam eno so yara sabia ene so do wani kire ndi ade bia wo no kwan wo asase we so ade bia alfa so won sabeka wa amfa so abedin sede opese won saka no ubenya ohwe Ghana maimu a na otwe mienu mu ne de utim se usu aba o maimu no anu odene o maimu nipa yedeba wona mfam a omo wodin ne wona omo ewo dibra kese omo dibra kese na otwetwam na otwemu dodo na asu na eba ne se ya enipa wa wotie akiri na wohunu de esi no ya na ayo se wo nka ho wa wotie akiri na wohunu de esi no de ato nipa binum a osun ahya asase so ma no osun ahya Ghana man ma no wa wo akiri no a wohunu de esi na wo no wo de wo asase we so wohunu se sei na ekoso no ya na ayo se wo de nyamai na me kase ye wo falumba wuyi na akoye enipa bi mu se ase atono
atuno yi na wedi ye day oh ni poti say ndo he ene na nsan so se ne nan no Ghana mpanimfo so eluperu mkototo ofom yi na ka so mu nyina nso jam ni bi hwe ahode ekura wo mu ene dibre no mu wo no dibre ekura mo ne se do mu siti no emu bi no mo no se yare bi ne bo wo honam fam kura nke betimi awro hye de o mafiri Ghana akwa amanone amanfoforo so akohwe wo mo yare bi ne bo mo honam fam a ene hwe de ekono a ko betimi afo mafiri Ghana no mdo makọ amanone wa amanfoforo so akohwe wo mo enso amane sa nti etu obi no wanhwe yi a wanhwe abeka se wodi nyama na wo a utie manomre yi onso wodi etese because last year 2024 more because Iran omo president omo prime minister otiyelo kota seyemu etene hwe emani wi sabre no yeti ye jamb na eya se mampanyini prime minister mu a oti elekota mu a atenato no arahusi Iran mama Iran fo nyina afira tuntum se kan sa ya na akwete se wode ebi nto wode nso se na unimu no wode nso te sen eno ne ade a eha adwen eno ne ade a eya na yenum nyina mu nso na se etoa ade ba akọ ya na se wo hwe na no Ghana abamu mpanimfo ya omukonya nkwanhie yi awalupre yi alupre de wate ato alupre de woteto a ija eto alupre mu ehise dwerebe alupre hye foton na wo hwe se alupre ahyew na osa koduru wanyankopon hu mobo nka nkyere wo se alupre hyew ija ahyew nye jacket 20 we de fa ahudi ate mo mu nsem emu ni hwe bia wo nkeja ete sa hyi nipa emema kintina nwam bese nwotwe memma akintina nwam mese asante mantem so afoda da no Mr. Sapon chese minnim obia kwado on de me kai passe oye bema tentene kese enso ejai to mu no yehunu de oye tentene ene yehunu de oye kese ene yehunu de oye chese obia ahye ama yesese nipa te se de obia ko afu mu akonya kanetete ho na mekasa ahabayere odi egu ne boto ma odi ebafi enipa nwotwe so emrantie no mde ahye boto mu no on kai kura se omu ye nipa se de emrantie ne siso omu de ba no ate se omu so ko galansi amana se kosa enete ne de ba no esun wo de ba na je se wo pentem kura de kusi baabi na hwe no hunu de obenya afrim nipa mu mako nwotwe ade ba ko enwanwa pa na ihu na ya ne se aka atemuda na se owu akise no nka Israel nyankopon kase wo de wo ba asase we so no mehweja ahyewa wakati ye no nya ndada no ntifa ahudi Israel nyankopon oni sa ansemone no de atu nipa we mu nyina obese abu maten we na kire se atemu ya de ne kwase nipa de di agro na asase so wade bia wo ye bia no fa no kredie ye na emom ma ekwan be fa so a okra be nya nkwan hia se de ekwan be fa so oni padua be ye yie no ehia no sa na makwan okra be fa so be nya nkwan no me dofo no so hia ore generation ya enipa adwene no nipa nyina adwene no wo se de be ya be ye yie no nkwan aso na ye nyankopon asem nti wa ye badwema na twase wo hwe na hunu ne ye ba ene ba be ye duru osebre na ekwawi ya nipa be ya ahopefo nipa be ye ahopefo eze open krofo epe
ahopene ko mudi ka kora ya asofo ne adifo asofo ne adifo ena ahopeno edikan mu ena nsoro ma di akiri na gri o yesa de nipa si ubre mu a ewo na nipa wu no odwene ho amedofo won te ase odwene ho a ebebro wadwen so a se enye hunu ne yom se nipa kɔ na o ma bi mu a ya na ayo sa se we die obekɔ asa aba bi enso se de to agyanom tetetete no saa ne tie na obi nkɔma de nti obi nkɔma ne se onya firi a ekobu aten ɛdeɛ na wo a wo hwɛ manumre wo a wo te racho steve ho no ɛdeɛ na wadwene ɛde ama ada wo be firi asa ɔkɔbu aten a deɛ na ɛbɛto na no mpanimfo e mo tena plane helicopter mo ati wo mo hwie na o munim se o mo tenam na wi beto ma e pa cho nko bia no obeforo obie no anko befoda but o mo hunu o munim se sei ne besi ni saa na won so de o wu achi unim se etise yewu unim se de sitiyewu ufiri ase na akoduru ho na akohunu se etise ya o koye wote ase na edie no waye ahomboa bensiesie be no waye oda wa ka de adwena wodwene nsusu ya wodwene sesi akora obu ame no kasa kokora waye kora nye ye bibia ye de yenya ne ha no nanso de yenya ne hayi da krope ade chie bi ba odi fo agema Rachel Steve amete so minti metena so bio sa na chie won hunu sete saa e ma hunu de etwa se wo ye won hunu se saa na chie a de etwa se wo ye no me do fu hunu na waye o edu be di nuoma na wo na chi saa de atu wo ma ye gya mo mo yi mesi wo bi so de ahye honhom fom a enam kwan so ba o but wan hwe ya beka se we mo na atu wo mo na wo de won kan Bon sebritie bi na so de da so na se wo kwa edofo sei na wo kɔ no etoa edi asem na wo kwa akoka anomre yi amenka onyankopɔn a osoma ame no na timo mu nsɛm kakra nkyerɛw wasoma me mu nkyɛn madwuma ɔde ama me ne se mubo no ne ɔtie de Israel Nyankopɔn Kristo Yesu agya na de ɔtie na won so bo hunu ne ɛsɛ woye ɛne sɛ de twa sɛ ɔfa ɔbata ne ho ɛne sɛ ne ubohu de twa sɛ woye na ɔka wo ɛfam ne ho odi fa agema adwuma no adeɛ bia behu na ka ho bia ye entoso ene anye nifo ntia adeɛ bia behu na ka odi fa agema ho bia ye entoso ene anye nifo ntia Israel Nyankopɔn de ne ho mama ɔde na sem ne soma ame na sem se awon to so hunu se ni wositi na won ne wotri enwane enye won kra nkwa na won na ewani no hunu ade wo aso ntia asem so omo ntena se nkopem so wa beto wo ordinasem Deuteronomy 32 Mamen kan verse 1 kakransa Deuteronomy chapter 32 verse number 1 Osi osoro munya aso na mere kasa
na asase ntie manum nsem ɔse ɔsoro monya aso na me kasa na asase ntie manum nsem Ilofo so nse de Onyankopɔn si kasa ɔse ɔsoro monya aso na mere kasa ɛna ɔba asase so ɛna ɔse asase ye ne ɛwɔ asase so de ye de yentie de ɔwɔ ka kyerɛ di nipa ye wɔ asase so yi se Israel Nyankopɔn amahom so kasa kyerɛ ye adentie nipa biara a wote asase so no ɔmfa ho ni kwada se uye nipa yi se obi hu na ohun se nipa obi hu a ohun se ebi a edua anase boɔ ohun se enipa no na wa asase we so no Onyankopɔn nim se obebu aten to se asase muntie manum asɛm Nyankopɔn so obɛka sa kyerɛ nipa because of so obebu yaten nti obebu yaten a ade a yɛbɛyɛ ansa na temu na aba ne yɛbɛdi bem wei na nipa nwene ɛno ho no nipa emu ɛno ho nkontaw de nipa susua ne sɛ obenya bibidi a kyerɛ nipa wo mu anenan ase na nsa ne mpanyimfo mu wuye ɛpa kyɛw omote asi ena omo bre nyina mo de bre ma efense NDC a na omo nkae se ebre bi sei ombetimi agya asase ho akọ ena omo bre so ade nyina mo mfa bi nkọ nti no se asase tie manum nsem enipa adentia onipa a wote asase so no dakro Onyankopɔn be yiwa firia dako obebu aten ndo so wa asɛm bi ka kyerɛw na watimi de wakwan no wanam asidie Onyankopɔn pɛ sɛ wodi sie wakwan no wanam wodi asi Onyankopɔn dem sɛ de onam no honhom so na wama wo ho kwan na sɛ da no ba ɛda no bɛto wa ɛtɔ da nipa nyina say omo ye efense politics obetimi kasa me som party we wutie birum kasa na wo ye honhom nipa na awera ho sa wo som party asase ati so ade yesom eye Israel Nyankopɔn KRISTO ade a yesom eno no ade bia ka bia ye dwumadie se obi di hene so obi ye president se obi ye die doctor se obi ye die ade bia ye dwumadie ye nsom osom de eno anu Onyankopɔn wa wanche Awurade ase na akwakofa ade foforo se obesom no eno de se wa osom ayi Onyankopɔn enso obi timi ka se me som party we yaro wosem ese na no yabusuafo a plan do mo teto ofo mu yi ye wo fa no mu yi ye nua mema no mu yi medofo so tena ase de ne nkwa nyina ma party a wase ne bre I tell you e bia no obi nka meka kire wo wase ne bre obedi o man ne ho dwuma eye o so man na me de mo koso no mo nhwe o man ni ye de o man ni di ya mbedi ye beta de ba ko di kan ene so obema wo kra ene Onyankopɔn ntem ade etwa se wo ye na se kire bu firi ha obetimi anyankwa eye da nkwa firi Onyankopɔn obu waten obetimi adebem Onyankopɔn nim se asase wo watena se wo ntena so da to se asase muntie manum asem tie nanum asem wan ne tie Onyankopɔn ne mu asem na nimbegu asese ofiri asase so Onyankopɔn beto na twene obeyina ma wo seye oti ase ono na wo wu se pe o ye ne dia oti ase wonam fam asase we so tie na asem no
tie nanum asem no onya oda wusu a onya. That is God. That is Christ. Say na Kristo Yesu akwait, say na Jesus Christ na akwait. Ade ba ko no say ye bre so no enipa hu no say so obenya bre dia ma Nyankopon wo se na ne bre. Onya bre de ma Kristo a o se na daje o ye adwuma hu no. But ade ba ko no say o se bre ni nyina na wa amfa Awurade wa nhwe na se ono ne be na ntia wusu a na nkofo be di nkonkonsa danse Awurade mfa wonsie wu ye de aka na Awurade. But wo tia se etwa se wo ye na se wu mpo no obi anka waje wo nkwa no eno yinye nipa. Yeze Ghana dibre upon dibre ne nipa pre ho. To me uye mistake obi be kun na wono obedi to me. Uye mistake obi twa wo nkwa na so no obefa to me. That one day you live on this earth. Onyankopon so be bu watan o akwan wo no yoye ho. To say asase muntie manum asem. Okay, verse 5 wa. Was wadi no asem mone. Wadi no asem mone. Wadi no asem mone. Wonke kanye inti. Wona so nye ne ma. Osi nipa adi no asem mone so. De Onyankopon pe se nipa nye no. Izo Onyankopon so hu se nipa nye. Ndi afa de nipa de bone. De Onyankopon pe se nipa beyo. Maka to se yete asim dofo enye bibia na nipa Onyankopon pe se ye yewu. Enipa Onyankopon ti no se oyeye se ni suba na ne nseso. Efiti ase nwoma no oso oyeye se ni suba na ne nseso. Eti Onyankopon ye ne no wa anya ye se emoa ene wa anya ye se enua enipa no oyeye se Onyankopon. Eti enye bibia na Onyankopon pese ye yo. Yeti asase su yeti oman yi mu yeti ekrom yi. Ye na hemfu a mpo ye no mote no. Ayemfo no motenye bibia no mpese ye yo. Eti ye fan se woye ekuro bi so de hye ene ohene wo ho. Wonso so ye de hye eno no nkire so ye de hye tumutumi ekotwa asase aton. Enye bibia na aso ye nipa etwa sa wo ye wo. Ena aso wo kuro ni mo so nya de hye. Esense wo ye nipa nti kinchina abetwa asase aton. Enti sa wo. Enti ahemfo mpo omode nhyehyɛ ya to wa amaye asa wo yo hu so wani eden na sa ofum no hu so mu a ɛho na bon sa pa enipa timi de tumi di ni nua so enipa timi de tumi bre ni nua ase eti Israel Nyankopon nipa ye ba asase so no wa amaye kwan sɛ yenye bibia ye pɛ beto wo se wo hu sɛ afedie de o ma ye kwan no eno amu ne eguo ti nipa na di na semone de Onyankopon pese nipa beye wose ewo won kekanye nti on enkekanye ade nya na Onyankopon pese nipa eyo e wade bi o asase so obafa ne se enya hwe enso Onyankopon nim na ekum Wokra meka se ekum Wokra nyese obi wu efra asase so Wokra da chi bo Onyankopon nye na ma ne nkwa da wato Wokra atwene ene bre ne bedu bo Onyankopon amaso ato wo se yegem wasi wodina semone won kekan ye nti ndi enkekan ye no obetumi atade obetumi ahya atade a wode ahye ni mu no na afei amanke kan ye bia bekan wo Onyankopon anim obetumi akakasa bi kasa wo kan na amanke kan bia bekan wo Onyankopon anim
maka say wo hwa won to so ya nipa nkomodie kura anye fe nipa nkomodie enkyere nipa ebu nkonta nipa nkomodie enkyere nipa ya yadwen wo hwa won to so ya enkomodie me say 95% adane adwaman keka wan kan sa nipa twa ho hye bo so wani muwe wani nti wo de ye kwaja ye kurase wo be kwa akoduru hene ba bia wo de wani akere no wo be kwa no akoduru hene ba bie no wo be kwa akoduru wo be pem last minute wo de beba last minute enanu lumba wote asase su hwanwuma wato akere nkrofo de sa ensembe no won keka ye apim last minute unfa nkoduru ba bia bio ubewu amonyame achi wabu waten to se enkekaye wode won kekaye wadina semmoni won enkekaye nti onaso nya mema to nyankopon se asase atesu obetimi aye bibia obekọ asọra aye bibia abebo nyankopon dis na onya neba eye many of them asofo bebre edifo bebre asepakafo bebre asomafo bebre hwamo one kọ asode bebre many cause me say ne edifo nyina nkomo kora nye difo di nkomo a waso ye difo no odi nkomo ono ba kora 20 minutes ntie nsehunu keka nsehunu because of almost bibi the social media okay kan nsehunu na nipa betie ni person nipa tie no de kojeje $100 ni $200 ni ope no sene se obeye de nyakopo obe wie de Awurade pe osi asase tie mu num asem wadi na semone so enke kan nti di nyankopon medofo opese asase a otisi opese asase odo ba so opese obro ho ase na de onu nyankopon penko an nkeda di woni paduem ese makajo se nipa de se eze nyankopon hu mobo a na nkoma onti ase hu se nipa nyankopon adom ye papa wadom ye o da be na makofa enkuruma de ne ye Nkwa di ye da be na bode fa nya adoa e de ne ye aduane di ye da be na Nkwa nso so fa abe o de ne ye aduane di ye ne so dofo hwe nipa enuema nyina Nyankopon de hye nipa nsa enuema nyina o chese de epo kakra katie ene epo senka nipa uye denka ntimi ntwa mfaso nyame amma nipa nimdi a yetimidi ya ade yetimidi fa poso daada na ne de kosi neja enti etie utimidi epo efense nipa fa po ani sa na kopie Australia na kopie New Zealand na kopie Japan onna mepo ani sa na opie Russia nipa nampo anisa no nam Philippines mu no ho a Papua Guinea mu ho nipa nam apuani nimdi on nyame ama nipa enwema nyina ye di so ete nipa nim se sa Onyankopon no etwa se yenso ye di ne boaseto esuru no ne yesom no maka se ne asofo kwa na ma nipa sei adifo adentia obi ehwehwe ne de odifo adwene sofo adwene se nipa ba asori bebre no ena ye sofo fe ena ye difo fe onim kra se da bi ba ono se nipa ne go ne bebu no ho aten asofo de mo mobo oh asepakafo na mobo omunim se nipa no kra ba ho no a mo ba asori no ekina bi ba e bebu o maten ode say akola bi ko school enkola mu ko school one school na se eduru
defense exams na se nkura ne failure ya na de asem ne yeka ye ka se nkura na abon anase ka se teacher fo ne nyaade ye de so bo ne bo teachers no ye mfa mo nkola no ye de bo a kire fo no ye mfa mo nkola no ni saa de dabi ba asofo awani be bu asofo na ten because asofo nim de ntia omo pese omo ye sofo no edifo nim de ntia mko fa so omo ye edifo no omo nim ade kro adwini mu ne se nipa ba asore ne nko ade a eno ana Nyankopon de a hwa ne ka kire wo hwe wasi modi na semone osofo nipa ne ba asore na woni agire difo nipa ne ba asore na woni age sa no pacho nipa no omo ntiboni mu de ehon collection na ogiye o ehon title o ho affordable na ogiye o mesi ube su atwa adweda bi se anu bi na meka se so ko hwe owu achi asamado asofo ne adifo na se pakanfo aye bom ma masa mese kasa no kura ye kasa obi we wade mfa nisi masa nipa no munya aka o na awurade o nya fo saa o obi wu amonka se na dwuma ni nachi na dwuma eni nachi odi fo dwuma ti wo fa me kwachina obi anga se awurade mfa nsi o na nya de obeka no de obeka piero ma odi mi masie de me ye ne nne de me ye ne nura de me ye na otwe se ne de me ye na fe se ne no eno wo bebu maten de me ye ne mfie du se ne no eno wotemu obi aka se obeka se odi fo agiman sei awurade mfa nsi eye bogus eye wira eye na da se ya trosem obi wu a hom yenka no kwese ne nyuma ni nachi ne nyuma emfa ne nko ndu ko hwa samado nipa ye buon asofo ne difo kwado ma ye mobo ananya asofo ne difo ne nipa na masaso aye sei izo Nyankopon ba men sei betumi hwe nipa sa na misu buta enti asoro wa asasi so ene nipa ni asoro wa asasi ne nipa na masaso ni nipa ye chiwade yofo nko a awurade Nyankopon ho ba so Kristo Yesu ho ba so na hwe nipa ye na masasi so a medofo ubesu ma nipa na buta se ndi yenu nyine bewu akobu aten o nyine bewu akohia awurade we mu nyina bewu ba kokoro ntimi nkwati awurade obechi nipa sankofo we nyina ejina temu ena de nipa ye ni eni so to asentade eche nipa yi ayara hosem medofo otimi nkana numre odifo agba benjamin besew wuti asasi su yi medofo mfa ho ni dawo enanu Kristo Yesu wanam no so mensa medofo nka minim ne se de me ka kire wo ye o asasi we se wuti su yi na wo ye nipa yi ade ba ko pa di ka adwene ho ne sun ne se ada be fra asasi so se na obekọ no so okohie Onyankopon a sei no wonu hia obeje wo se wo asumwie tenabre ana se wo ma ne hunu tenabre ya samado sei no Onyankopon obeje wo Onyankopon mi se asem de nipa so nto se asase muntie manum asem na mudi asem mone edi enkekanye monkekanye oso waji Yesu adi oso wo kwa asore but adwene ni nyina mu ni Yesu di ni nyina yese medware akotena asore dem ho medofo na se wa ba de ne ko school udi o share school ata o to bag man udi books kan ho odware kotena school mu na se wo ba na se da bia de otia na otia ti pa cho wo wuche wo bekoso ama oba no akọ school ene nipa kotena so dem nipa nim de fa awurade ho ba bia
ade chibia so nipa ekwa asore ade chie bia nipa ekwa asore no ade efo nyankopon mekase ye kase bibi fo nyankopon a ade bi efo nyankopon no se enipa hu na emo nyankopon bu na ten ya odibem ema nipa no owu fira asase so a onyankopon ma ne kra ba bi tena nipa bia a ohu do onyankopon pe hwa asore se din na mesu ti se na Yesu Kristo asore te Yesu Kristo MCA Yesu sini no mun cheke ba bia ya no ne ma ne na ema na twa ho ahia mema no mon cheke ba bi sa na me ebrepa mo de atom so na maka asem sesi ya na meken Yesu Kristo na so de ni asomafo ne ayi asofo adifo Yesu Kristo se na so de ti ya rawo semu na makase asofo ma ade asofo awurade me so ye sofo na hyase sumpo bna de mo namu no de mo ya asase de mo ya nipa no ba bia mo de akra ko wie no sofo me se di fo hyase sumpo bna ye onipa bo woni tiri mo su me se asase su nko bi ni sikaduro obi an so di sikaduro aye bonsam dia enso bitimi ekantirim ko di sikaduro obitimi kantirim no di sikaduro ono anim so wu a wo nyankwa enso be kwa kodi sa na sofo no many of them omote sa na sofo no many of them sa no omote ti o sha sorry o ho nei ade bia wo wiase bia eno na sorry ne ye we ye fe say Yesu Kristo asore awurade medam wura Yesu Kristo na azani na se me dana se se wa ma na no manwu se dia asore ye wo mia na beto ye manwu wo mu bie because nka manwu akoduro no manwu sente sa no ka me wura be ho mon fa Yesu yi ni bi nto so ma me hade wo de fato so na me hade se ohwe efene sei Yesu sini ya mode atosia mame emaya omu baasu we anase we na ye fense bonsam yi bonsam sini we ye wo hoyi bonsam sini obia numere wo hwe bibia nim se saa de ye dia to si obeka se Yesu sini saa pepepe nenso de hwe emaya omo ye mpanimfo hwe emaya omo wo hoyi hwe maano na o hwe emaya omo wo hoyi pa chawo hwe de emaya tiyo saa ma we mo no eno de Ghana ni Nigeria ni America Switzerland ni Australia fo nyina nim se we Yesu sene omu nyina agidi se na Yesu sene no kire se Yesu ne nkrofo na kwaite a eye den na asore na wiewie sei ene menya wie o meba mo fanto so ndo wo hwe se de esiti ya wo hwe emma ewo mu ni ade a ade na asofo ni nsha hakra na ye no hwe ma no ade na asofo ni nsha ase nka se da bi we sei abrofo de abe deceive ye eso mo sha ase ka kire se da bi se de ma we mu to mu di Yesu achi no abrofo de abe deceive ye ade ntemodi ka aka se abrofo no kwa de ba abro be daadae eno ma sa di sini aba na sini ni sa ti sei
papa yi wonye Yesu but o acti o ye enhweso se de Kristo ba ye etie anase se de Kristo no ne nkrofo o de hwema ye o hwema yi hwema yi a ejirejina wo musi aso for reverend fathers ne apostle reverend for ne prophet reverend for ene archbishop ne cardinals hwe Yesu sini ye a omu yi kakre omu yi kire yi hwe sade maye wo mu yi omu siti hwe sade nipa yi siti obia so meka asofu bia me maye wo genya Yesu ni nche yi obia meka se sa sini we na ada hwe mai obia meka se sini we ya atoro ende mu gidi eduru Easter bra racho sivi ba na da bia yi Yesu sini sa Yesu sini nkwa we no mu yi ni Easter bre papa no woje Yesu wo ye kire e de a kire wati ase enso hwe mai hwe nipa mu wo yi ada na monka se nkramofo enso mo ka se sasini we ye nkramofo sini asofo ada na watena wo da na monka se sini we ye nkramofo sini na mo gitum se sini we ye Yesu sini mesima menka wi se papa no be ma no onye Yesu no oye kire oye kire ne de ya kire enso hwewu asofo pempema nkoma nyina hu ne se wei hwema ye gina hoi hwe ni page gina asofo pempema nkoma mfuo nyina hu ne se wei Yesu sini o de kire se de Kristo bai no na kwai ne no ye tie se de Bible no kire konkron ne kasa adana mun kasa ye nkramofo esa mo kasa enkrofo ne ye no abro nyankopon wo ya ade bia me pa cho atemu da na asofo mbete Awurade ase nyan sore ma atemu da mbete Awurade ase o onse we ne ye Yesu ade but wo hwe nkrofo ne wo mu no ma ne ade no oma ya nya o mu se enemu a Kristofo yi ya ye o mu te se mu se nkramofo ade na abrofo no so de ba abro no brem we nya bibifo na aye o abrofo na mo so mo de ba abro ne bae no ma na asa aye we broni white man on aye we that ne Nkwa asore wo watwe pe me wa bo me se wo kokra wo san kata so mo kan mo si reference yi wo se wo de enwi ni mama san kata so mo de asofu mo no collection si ni pakra ne wan kasa wo kra wo de wo ye sofu do collection di for do collection si no reference yi wo kra ni pakra wo ye dey ena no obi so be wo ne kro no ebe duru so ebe to da kro wo de ye beba ena no osofo preku edie be ade no ame ne Ghana ha edom be na ntwe ni akiri waja woko asa ena no osofo Antoni Kodwo Boachi edom be na ntwe ni akiri masa one day we live ko oka se do open senka ono na sore kakraka no beja no akoro samu Nyankopon ye na fense oye ne nuoma sana na kwa ichie moma ne mfiri so medam ase MCA samu Nyankopon na kwa ichie edu de hwe anka yenka se asofo no ehyasie preach kire ye na nka omo aka se si no mo se Yesu no mo boa enya no kure na Kristo na no hom so oyi ni wodi kire mi nsem ode ma me no oba bi kure ba no akata asem na manani aba no so no akata ntiri so a obi hu na obi bisa nsem basa ngon tan se Kristo ni mu asem aba ka kire no o twere ho a wonte ase o de mo hwe mo se abrofo ndede ba abro ba hwe broni o se de broni asei nyina achi hwe mu si Yesu sini de brem mo se ya sore no because obi a tene de o de didi obi a tene de a o de penade enye de be ye Awurade dia enye de be ye Kristo dia bidofu se o se o penkwa eni na sofo ne bifo na chi o omutiri mu suma koduru pempen so se o kra ankasa no wodim ba bia be fa benyo oje beto no so wonwene wo kra ho
ɛna wabɛgyina w'anim wabɛsi w'anim yɛ sɛ deɛ ɔpɛ ɔkra nkwa ana ɔpɛ so ɔboa ɔkra ɔboa onni ɔkra ho dadwene bia onni ɔkra ho dadwene bia ɛna ɔhwɛ asase so ɔhwɛ ntade nipa hyɛ awurade wabusa ho sɛ enti asɔre ne sisi wɔ ne paade ade na ɛyɛ asɛ nipa ne asɔre ne asɔfo ne suro nipa adifo ne suro nipa ɔmo pɛ nipa dɔm no sene sɛ wɔn bɛka sɛ sei na mu Nyankopɔn te ɔmo suro nipa ɔmo suro nipa ɔkɔ asɔre timi kɔ asɔre no ɔbɔ atwaman ɔtwe mpena ɔtimi kɔ asɔre frɛ ne mpena no ne kɔ asɔre ehu bie nim yesi asɔfo na Nyankopɔn tasefo nwa bɔ no ho so akɔ akɔduru mpɛmpɛn so sɛ asɛ ma me ankɔ bi a manya me Nyankopɔn anim agu ase na wo kra asɔfo so anim ngu ase asase so sister brother America say bi ncho na numre racho CV suni odifo adwo na America say mu ekirew asase so enipa bi a wo pa ade efo no unya ade papa da kirasem we wakomam asase we yetesu enipa bi a wo pe ade a efo mese unya ade papa da mekai se brebi bebe te be 60 years ana 70 years 16 17 years emuni na sata mekai se metwam wo kajetia na me yese we de enkene nka minya yese na mbi de yare yemwade no ene nka minya bia ejan kameto na aja akora mapento sibu wakajeti ha na mama pemakobi na eja yuduru fia aja matwe gu na ayekalomo na mawe na onim se afi me na central market animu wa afi nambi yamade bi ne yesiri se tofu yesini tofu sei sabe no mo se yese se 3 cd asese say 2 cd satam 20,000 2 cd ne 2 cd yes sini say me hunu ye no me we say de siguo na mnim se manya me yi sika na metu aka afi me de ade beduru fie na se me sane de gu se gwa mu be ohoro ho a se srade nko na nkofo de asase no mu de yemade no ta de efere ta ho no omude ba kwa hata ani eno omude brebo ato so asama mahunu ni na mbusa mo se na nkofo no srade sa no nkwa no mu konya na woyi omude srade ahyehya de na sesa eno omude efense no yemade na efenta wo no omude bi akata so omude brebo asahara wa ba akwato so but wo ko hunu ne sa wadwen kire wo se we de 2 cd de efu he nipa ade bi efu bia nipa opa ade efu bia wunya de papa da e wa asase we so me na me ka kire wo ade bi asase so efu bia no ye papa ade bi asase so efu bia na wie ye ne ya tete yo Ghana hey ye wabusuafo bi wa ye nkofo bi tribe bi a so be form de hye na wan kotua ni tirade na se nyame wadom okun to so a so fa na fofofo owu ya no betire onyansa adenti a wo pe ade ne fofofo ye kire onyansa ne akato se ne de wowu ne nkodam ade enchi afa na brimbirim ato so je wo pe ne fofofo na wie ye no ade bia asase so medofo efu bia enye papa odo apa asase
asensi a obekona obi ton ne car na aka to se car no 12,000 na ampano wani age pacho won tim so kakra na wo sere 12,000 de ye we na unse no ma ya toto ka mu anwa no wo ka fi no ya o de kama ma 10,000 na ampa wo de 10,000 akoje ka na bobo ya akra yesei o de pacho kan akra bobo ya yesei e di saka na akoje ne 10,000 ka hu se o bebre o betete o behuna mane o da wonna mfifire boni na betew ade bia efu bia enye papa ni san na nemme no se wo pese mu nya Nyankopon fofofo a awieye de shasi awieye yu shasi awieye ni ebehunu awieye no nsu behunu iso Nyankopon na nya foma mu se de asofo de gije collections a hwe ha to so wode wonne yoye okwa sori o fa lipstick na de keka wano utimi kwa okwa sori na okotena efense ho ahwan bia ne ahihye woni so tata mawo obi so wani awire ne akinyu na to ogu ne de pencil sane ai sister enkwati umu mese obekasa ye ni bi agese wawu obekasa abaso agese wawu odifo agema osoma me mo nchese asofo na mamo afun izo Nyankopon ho ba so na hwe ne nipa emema ntade hye ma utum se awreho asi soro awreho asi asoro dem wada ne yie o okum ni wo presi asoro nim bet obi a hunu adenti be drums bedofu bi woni na mo woni mra ho so na mo woni na ho na sha se so be po ho me ne nkwa ma wankasa okra ese okra nkwa bedofu wa na betimi apafa obi ntimi mpema oda nanu Yesu Kristo mi wura na sedan kanedini oye ne de nyina osema wie wankasa musomonye osema wie wawie ne de wafa owie no se wo so be hwani sua no wapre ne de afa wo so be hwani sua na be ye de oye ne bi o ka se mpacho Kristo sum eda fom nyamsom da fom ndo de oso pe nyamsom fofofo obetini atwe jeli obehya o wig obi ankasa wo kire awurade se de ono boy no wa mo ne sisa meso benya asofo mo mapiepia mo beka kire mo se Kristo sum de mfa ho Kristo sum de no anso obeki Yesu adi sa na agi Yesu die newe Yesu sini omo yede maamo kire mrofo ne de baaburu nya me da awurade se sini enya bibifo na yeye bibifo anke beka se mu ye hwehwanimu we yayifo na heda akoye we di aba ka sofo no be won be calculate ya kire nsoro man se asori we na koye ade we de baaye but we di broni na so de baaburu baaye no ono na asa ya ade we di abro na hwe se de nkofo no siti oka obeka setete wona mpacho tete wode asa na Yeremia mirodifo ne ka kire Yeremia chapter 16 osimu nkogina akwanso na monhwere mu misa ba bi okwampa ne da na monfaso na munya home ma mokra beto wie no se enem ase ye mfaso dakru be da boni o dakru be ba na uni asase so bio dakru be ba na asase wotena so bio mo nyeye so bi wu na ogina ne nche ya ona bon se elepa no tim se nko nyanko be sa ba asase so bio obeba ha life but na ho odi ni nyina ho se ejifra asase so owo obi wu na ogina ne nche ya ho se oda ho de enso ho se waye ha umpaja no so ni moye ha na ho odi ni nyina okra no ejifra asase so wo ya ne hwe wo ya de o so timi mfa ne penka se masum de aba ha ejiko ebetu obia yabacho edofo Israel Nyankopon hian so obeye ne dia osese wa ampere anye suti ama no dia ene wo na so nya ne bada
I want to so nkontonchi a wachia onyankopon say I want ade echi ade esa no epacho asore da ebubu asore de bet asore ne nkyire nkwa o asore ne de makata se fom yenye ne o o say I want to so nkontonchi a moachia ndi so nyankopon ko se nipa akwaya chia ene ho soma me se meka se de na kwa temfa nkyire mo Miss Enyeru ni sister maame dikines enke kan mo were so da en se show mo were da wan hwe ya ye kan si abaka so wani abi ada ba kan se gu ho o ena ya na obi ni ho no hunu mo bro awaye obi ni ho no hunu amane a wo fam age se de won so ba beto no wakate se de won so ko no a sa nkrofo no eke kama wure so da masafo no muntimi nka madifo no ntimi nka onwo hia mo sebo ba asoro ne keke na mawu asei sister Nkwa so ne nkofa de green blue black eke kan wano da entena se nkwa yie entena se nkasa me kwa efro nkofa de blue black green eke kan wano da o ada be wuo no you shall suffer and now say nyankopon yi na niam nipa say the nipa siwu o say I want to so nkontonchi amwachia akwan na say nyame hunu bia no obiem nyame do bia no obiem nyame suro bia no obiem nyame no kurachi hwe kwan bia no obiem adan ye urade ye besum bia ma anya sa wo nyame ya nsum bia ma wabonsam wo twia fa so but ka me ka tira want to so say say nko de ganyankopon pese mbegya no son na de abonsam adi nkonim na awieye mo ne bonsam ne nyina mbo de odum begina awieye obo hu de wo ne bonsam ne nyina odum begina izo nyankopon se oba bia wo tie asase we so wo twepa mi se pe wo se wo bufo wakasa tie ne nyuma wa kire ne se doteto ano unim de esene wonyonfo ebe yira temu dan se asore no asofo se adwuma asofo aye de no momma de anu ni nkaye asofo ne difo ne ma anu eni nkaye na umbeye mo bo eda no medofu nyame ya domo akine be ya asore betam na so amenkora menkwache ma ho me kakra nyame ya domo okina de me kan nyina ma nyuru ba bia na nduru ba bia ekina ba beto aso man to aso kina efire yi kon meto aso ma yenkwa o ma menkwa sedan kan dini okopa no makoma wi gidi ni makura ya kam ye tire ne abotire awtemufo no kwafo no de bebo me da no enyame nko soma me wona gi asempa ne sene yetie awon to aso emu na wan hwa fefede ne odwene won kra se de odifo agiman adwene ne kra ho o ma sa nkofo nyina so tire ne abotire eye nkwa de Rachel City ena mewi Rachel TV so na so hwe odifo agiman Benjamin ni so person of film chira o chira kwa ni ya numbers ni gu ase no number ni mienu bia betumi afre na me ya doma o china ya sorry ba bia wo bia betini ni machia so person simo na dwi kwa na de be china ni machia obetimi ayo wo nkwa ntini osuma ame odi ahode ne honhom ni 2 million amame senkyere na oka se bedi wona gi asempa no di achi no ona me so masafo no hunu sa abɔhye no o Kristo Yesu mu ukuada nso asɔre wɔ hɔ ɔkyena anopa 7:45 kɔ na asɔre na hyase baabi a wo bia no betimi ne odifo agya Benjamin Ehia ese Wokra ene Onyankopɔn ntem
odo ayonkofa kese anigi ayonkofa ahoto ne akomato yem ayonkofa yenu no soma ame di ntie na no Yesu Kristo na azeni no owu wa senua no so ho no yenu no soma ame ewo wo nchen ema asore na adaw asore ni nyina ne se sei na izenya kwapon chie onam no hom so no nokure so ma mi hunu ndiye hwe Awurade Nyankopon die mi hu na minim se mi hu na Awurade ena no Peter no akwa asore dawo oni mi wura Yesu Kristo bom pu ni mpu tie Kristo Yesu nsem se hwancha ne yenkro wura wo dan kwansem ya chie di Sreize Nyankopon no mo Peter ho mi mra wo so ene ya dan se Peter no asem o kan no se Awurade boa no se sa to na wo SOMAFO Peter o ka sa asem no na asore wo ho enso si Kristo Yesu wo dan kwansem o magye adi nyame ya adoma o kina fa number no na frɛ ne no mo nkasa o mbe chiro machira kwai Kumasi Edwoso Echen Krum Kumasi Edwoso Echen Krum Righteous City Odifo Ajima Benjamin Kumasi Edwoso Echen Krum aha ye Righteous City aha ye Righteous City babia wo bia no obetumi ni me ahia na izo Nyankopon o ame nsempi odi nsempi na asoma me se wiema bete o masum nsem ba kacha so Odifo Ajiman wona nya Awurade dia no sankofo nyina entemase o mbetan me o motamfo ne me wona nya Awurade dia betemase no mbehira asafuru aditi no mo hira Odifo Ajiman Benjamin kra no mamma asafuru aditi so ye no kwafo se ne bo hye ntofo mo da efise ne din ene ono kwafo o ti Odifo Ajiman kasa kirase no obehira iza konkuru Nyankopon din ne bakru Kristo mu se ni din ene ono kwafo mo hire Odifo Ajiman kra e wa wonto atoaso yi mo ese izo Nyankopon so am ya wonto atoaso yi se meka ne mani yene na hini ne nkwa ho asem fa nkere a wonto atoaso yi de waso nte ne wonte ase de wani ne hunu fa na be na dansidi ayi na nigie ne na edi nanim atetefo asase so ne na edi nanim owu achinya ada Kristo bepie obe kanfo Nyankopon mani ya kire Awurade nka ho na wodomo amsi ya Nyankopon so bi nka mo na wonom midi usia Odifo Ajimani Righteous City ni Righteous TV ni ebeseshia amen Yesu ka se Kristo atrofo oso na beba wiye berem Kristo atrofo be sore omuni Odifo atrofo Odifo wu di bone kra ayese nyame be ye wi wu di bone a nyame